Nomiansa abo yamu hamu akwa bamfamla Sompa 98.9 FM eso osha ye ena wada nasisa weche se onyamia Sompa FM Oyankopon ni huo hu se wojumbu sume ne da toso de onu ba ko mfempim ye na de onu miansa edru 21st se ya na dodo na bompa urade bompa da wase urade bompa da wase kawo mse hey Kaseboy oko aye Facebook wa Sompa ubenyan ewo ho sansuna sompaonline.com ehonso ubenyan ewo ho Terawan Media me pacho ya app no obomodin akwa ni nyina no ewo ho na Kaseboy Information Centers dodo na enso eto epete ahye hodo de kwantufo komiamia hodo nyina ananuma musie ye wo odomase otu amu Ampanisi sade achini antango wasema ye musuo ye chiru amanga na mu na bono mantam de. Sompa. Yes de pani kam ho Facebook na netie bi na hwabi. Maami bia hyene ba ye wa hya bofra ne kokko. Ewo 5 Ghana cedis ya. Maami ne de aso nse. Ode kwa kwatwa pio ehunti. Buipa authority mpanifo asi offices nonko ewo jamai ene banda empatemu ho Achirachire fo ndodo be se empim ensia wo kotwere nso ha aban na se achirachire fo efeli wo mo de from National Teaching Council fo efeli wo mo no eno na enka ne so afo bakwa no wadi so bia wo ndc aban mo se aban ne pekwan bi so agisika fra chechefo ho NPP amanyoku atwatwere fo wo ahafo mpatem ho de atodwa se ewo mu se Ghana ko IMF den so aban no wo bo adwuma pa ene pani ko he na nabosumadwam areho asefem asia bopre se bia mfiri dwam ho ntati abakura no mo nhyada ni dwam ho nipa kuma bi na dwadie no san na sitie ye ko ho de etuam no ye de bebrel afufuro bi tuamu bi ene ye de ma se no miensa bremu kase ye boye Facebook ni din aya Sompa 98.9 FM Sompa 98.9 FM obaso anu wa kire wadwen na videos ne de ani soso nti bo bia na waso mu duro mu midin ede Akye nyako abro no mawie me ne ochiami kwasi nimo afei yensha kase bono ase na wodi achi we Facebook ne so a bo Sompa FM na yenkoye nimu em abemu abia yesusu se owa adwumukaya de na wodi achi ahwe no Facebook ne so 98.9 FM Sompa 98.9 FM Odumasi ye wo Sunyani West menzini wo ebono mantem haya na asami esi ye nya akire Wudu Odumasi abaabi ase oheman anaso ohene ne ahemfie mpanifo ne adehibusua bi afiri mu am ye kokora de hye no amu no saa beemu wayi ena abetodwa sen ode aba no ho safohene so wo adwumukaya de enti wabawura baabi ahemfo musiye wono ene wo tutututu amu no na assembly member ewo kireme electoral area yorura Samuel Odonkom wone na napoku piesie edi nkomo ewo nsem sisi so no wose sabe mu ayi no odumase krom ho kireme electoral area ho de en wo mu nyina nim ne se na dwimu eka no na nso so adwumukaya de no wo mu hunu ne se na wo dodo ahemfo musiye ne nchen ho enti no wo madwen ye ne sen ebia ade na ate afiri nani so ena nananom abone paa so won kodo ho ne ho afu na ebia gya wo mama ne kwanse kakra de atonsuanom afi wo do ye ya de akye ya okura pickers na dwere wo mkoye a watuwa ma amuni bi kura daka wo damu no utumi de wani hu sen adaka na esi ho no ena apie na assembly member echire mu sei I'm saying run for the 637 let me call say afusio abranti bi ha obubu nana matuno de we osi bubu no abo maje no wonti aseso enti me assembly man ti me mra na me me tu mutu koy na me koduru no na kura nyame ni mni na wadi juma pa waya juma hoyi na no kazo za kwa azure minimum no branti no de say juma no Oba che me letter area fear meeting ofri so bia. no ko bia branti no sote na me ko no bubu nano be
me and son and I do the back of the Krana, Abaka Christian Kradon. No, who say Abakasi, and my name so up a few. Now, Oyare, not you know Kanakara. Now, no, we shall put no cover be our son Adea. And your buy no, Naya did not take a cora in yet to was in Jim, who come with your cora was set or you walk with your mission, you up on. Through Rusubia, our Mona, she said, I said to Lento. Now, there were we clear many Adena Sambai, and the Adena Miniamin Nadao. Sister Mima Pa, Nibitimu, Atseno. And the Anamsadian Suntimano PSO. Now, according to a month for moon, say, say, you know, who's all as the Yano Quantum Ponda. The Okoyano, only kind of door, you know, until no one will say, be a 7 year for the Hama. Abo pass on when Omuno, Ntiaja, Omuchoma, Omumisana, Sans the Honor Hall, and Jordan, Omusan and Anum de Hamano. Jeffrey, I did see a Okutapicas. Na Amuno, Obu. Abia, oba ye Facebook ne so abo Sompa 98.9 FM ne be hwe ni so ade o. Ye akwa ebo adwuma. Ora Samuel Odonko eya assembly member wo Chemeletral area ye wo Odomase Sunyani West Mensini mu e na wo kire sa asemi mu yi e de amaye. Mesra so be ka me ho e wo Facebook na picture ya me ba yi de a kire wi de. Nyamia no nukure ni. Wo kura wo hu bedwuru ye mata bitrimo de ne papa. Kuro an din di kato e wo brekum. Aposi form wo ensa soma me bia wadi mfia duasan baako emu ne nyina ne se ne baba wadi mfia du amienu 12 years wo soma no se onkonkoto de friend appetition cigarette bi emfamna no ma bofra ne 5 Ghana cedis wo osuom ya ne da na etoso du enwotwe abofra na kwa nya de so abafie ma me nso to otwe na appetition ne cigarette anya bia bobedi nkanum appetition na wie no watwe cigarette na boso na abofra sanse sika no kwakọ yira ye ntia wa ma ne de si ye no me kwa homa no Sunyani ensentwani ba ko wo no abutu brekum Chris FM I fallen a year landing B ne na atwetwe nkoma se abofra no yira 5 Ghana cedis no de na si landing B ma ho we no amaje oso na apom te sen oh yanko pombo mo body na do me ti ho ye Sompa mo so mo de ma tie for mo hwefo so ya ye ho ye sa tadwe na wa wiam no anuma ya dede do tokom no na ede na sibrekum kato aposifo achima me bi odi mfia duasa ba ko se ne bankoto petition nka wonu wi wa twe cigarette aguso ama ne sa wa chimi Sompa FM yo menua mamenchi a awia Sompa mo tie for no mo hwefo gina na memfa momra eye boro mantem eye brekum na empanifo kasa bi aye kapa na sakasa no me de pa je se ne ya so na betire ehu ne badwam no eye campaign na kai hu se ne hu hia na aboa kwaku beduru fi a mpanin se yamfra na dwe niti wo hode na so de ko ne ye de huma so eye bibi maami ya wadi nyamra se ni edi a ye de fra no eye oba Cynthia kitamfinsia no mako eye aduasa eko na aduasa me nsa so na de na si maami ni ena suma wodo ankasa ne baba wa wadi mfinsia do mienu so wu won filipe kum ka baba bi ehye koda no so won ko na jam won ko to aperi ogogoro moti asa kire bi emfamra na won wi e to ka chere se ensesa mbeka enti se wo ba won to cigarette bi emfamra no na akwadan woni bibi wa bra akwadan ne kono na wodi agro kakra adu mom ne kono amsoma sikai aya 5 Ghana cedi ekofri to ye yiraye akwadan ne pesika ne bia wonhu enenti wodi na ne sankyerem ewo bia ya wo mote ewo kato ho no na wo baduru yera ma amene bi sane se sika na amene soma ho no ene niam na ameka se koto no ewo hemfa akwadan ne sio sika na yera niam na ma maame tse wo boada sikara meje menimi e hwana maame ka se ne ba akwara keto amaadwa finsia dumienu se ka akwara no enkoda mu ho na wonkofa ayowa esi wono won program ma no na wode ayo ne baba ya de akwara na anwe bone eninti ayo wo mo de to ne ma no wo no ankasa ne kopro de ye
ma yo no hiti ye be 1 minute ma me wura da mu ho apɛ e no kan pro no tom ene ne wo ma kwada na nka santu ayo no ba ye wo de ma ya pere ma me di ayo no e no kan kwada no tom paso oh atani ya sana ne wo tie pa be no ma pe se na dwa kwada no boso ene ne wo so ayo no e de kada kwada no ne kokoso oh wo mi na kwada yi de tia me ma me kumio sa na kato anehia wo mo fie bemben e na mo te akwada yi ne tiamu e na mo minia na me mate fo join mo Facebook na on hwe ne a o ka no minim sa bofra ne tiam no waduru ho de atefo ken wo Facebook Sompa ube hu mfunyini na e ka na ba ya ne bo ye wa hye won mu nyina ntu da join mo Facebook enti o tiam na ye dan yo wa ba akwada no o tiam no e na domfo mu bia wo fie no ebemben eye Cynthia ba bia ja ono so ne fie wo no wo mo te ye na wo mo di America beduru plan no na Cynthia lo ke pon no elenti wo mo ye ya wo mo ntime nwuram da wo lo mo ye se da bi de so mo pa chew ba bia ko na kwada ne esu no ano ye den Cynthia ade ayo na kana kwada no bo be minute mako kese mienu ntam ka ho mo wie ye na dia wo panya ayo no wo panya ya pe na ne honam no ebi teteka ayo neto na wo mu wie ye pe Cynthia bi e pro na akwara ne ti abonten no hada ne ntam wo fo mo de Cynthia akwara we pira no wo ye nipa bonfo sa na wo tie wo mo de Cynthia koma aposifo na aposifo hu ade no mu ntime hwe e na mo twake Cynthia so akwada no wo mfa no nkopiem e wo asopiti se de be ye agya ye be hede ntenten so na asema Cynthia efri na no ba nyane so wo no wo ni ka pere ni dama na wo de ne bana kopiem wo asopiti aposifo no hu so Cynthia yo bi asebio o hwe no a ka se bo mu ade eri nti o mo di treni no ka ho mo na wo mo to nkra efri akwada no ne papa ane papa to kwa ya wo kwa ye adwuma enti o mo fra no no wo ntimi amasa ada na de echi oba ye no ka no be hu se ne bana ye no na ja wotam ye bande ne kopiem ewo aye brekum aba na sabe ba ko a ewo honom na ayare hwanum no ena apostle ba so Cynthia ne wa ye ne de wa ye ne ye ati wo de ye wo ko de na Cynthia bushafo na sere apostle sen ke be ya wo munyo Cynthia na so Cynthia anyai apostle na nyai na ni asi wo chenwa ne sa akwada no wo bra papa ne beduru ye no awo mo da kwa ko asopiti no akwada ne sia na ho ye na nso ehu a wo mu se wo mu so che ya akwada ne no fo no bo na chi ebia wo ware a na wo mane ba no fushu a ano na aye ne po no ebia enko kan tare na enko le bia ma akwada no ti ya obisa sesi yi ababa wa Cynthia okay awre ho samia SCC ya ayeni akora ne di nkomo na akora ne nkomo na wodi nyane se enye ne edi nkan ne wo ma mi tembo no etie na ya se nyina na we die eye 5 Ghana cedi kana o ho koyira na we ya bai ana na ye bisa ne so na ma me no wo no a ensa no no na enom joto no no na enom ana akora na machiem so ma me ni klabi papa na wakwa da yi da ya wakoto nsana de ba ka na joto akwada kra de wi kra ka ho so ma me wo le wi no no ka sei akwada no social welfare for abom na fe so no dosu for company for abom ye hwe na ya pa kwa no ya ra sama na bo ma me de wa ko si for nsam a omototo na no minia eti London ni papa aba bedro papa na beduru na ntia ye nya na sei papa na kura no osuro ba no every say ba no se ne eneyi wonom nsa wo da so twedwo to no ye se ma tintia muade o kato ye se wo muade ba ko kura ntia ma ntam gofo no obi anka na asem obi a wonfere ade wo kana asem o be horo efa na pa kosi anumere ntia ma obi a mpese na no beto Cynthia no membom mema no so de yesi wada no se remote na wo control no enti mema no so ntimi nka na sem ne ba no so suro no na Cynthia akotu na mo nwe mi ya tini ba ba ko pe o sesi ade yesi ne ba abranti de on na o ba ko eti sese o maame no wo aposifo akache mebo a eti ame no ka sei aposifo aso asem no mu a firibe enura bia no na omo police station wada mbom enne na yenya mfa ye ni akiri se bi omo ya no ananse oda so hwelem
Lande ma minya na fo ni di akiro na nyame adna de besibia no ma yaso atewa anwumre betu no di nkomo wan e won nsem sisi so yo waduma pa mu bonti ye ni di akiri de beto fa mu bia no ye ba be som sompafo yo mesre me ma ne se monko Facebook na monhwe aban no ayo na ne ma me de ahye ne nufu eye benkum ho no wa nufu ya fe na pagya ba kama fefefe Mami tumo de ne papa ode ayo na shira tunu fita ye anu na no aka ne nepo ho no a chese akura benum ho no na papa kura nyini na nsabio onya ne kuna ka anya be ne kunu de ne katama background kakra mami na ne ho wa ye no kondole foto ukọ Facebook a ubon se de city oyo oba na me kan nufu a o de wa hwe nufu on left no eno kra na ya enhye danso kakra na wasanso de ayo ahyefa oh Mewra ahonyako na owura fi ma ameni di han oba Cynthia ana ne kunu sa so nti oba ja chan hwe de no ate from no bi no be man timi nka na asem Sompa o de ayo na ebu fi ofo oba Cynthia a petition just a petition 5 Ghana cedis just a petition plus a ye jot stick no ba ko no ka wo de for taste keke Sompa TV. A petition dot washine ba no fo. Me pese oba na bedi asem we. Se de no kokoto oba ani. Nka simple ne say maame ye de obone a chewo. Eye mfomso na baaye. Be mayon. Progumame. Be bi ode hia abofare no fo. Ye nhine de no 5 minutes pe. Maame de na agunto nte yawo. Pe 5 minutes pe. Ye wi a ba bia ode ne to asi akunya se ne to nifa no. Eno so 5 minutes pe. Ana 18 ho nso. 18 ho kra de ode ye nko ho. Ya shesunyina 5 minutes ye wi a se koye de obone a chewo kofie na kodidida. Ma desem kokoye koto di me. Absia udi echi e wo Facebook ne so abo Sompa 98.9 FM na hwe ni so ade o. Ebi asa setranya ni kan o. Owura Samuel Kofi Ahiave Jamesi wono na ye Chief Executive Officer de ma Buipa Authority. Na oba ye bono ne mpatam ha banda ene na hinkuro. Juma enne wo madie ene se Banda Health Directorate no wo makwa kosisi office ya da nkrama akomaku edu ene hyem ede ama adwumayefo wo Health Directorate hon na owura Jamesi kasa no wose ebra Buipa Authority ba banda mpatam ho pe ene wo mode si wo mani so sen ade biara esese adwumakuo ne ye ema de hye wo mpatam ho hehan wo no enoa na si wo mani so a wo mo ye wose ne senti enye Health Directorate office ne nkoa na wo masia ma wo mo se wo kọ empatamu ho an wo ma ye baabi a wona enimu de e wo mfiri nwuma ho ne wani ehunu sen wo ma ye sugar factory e wo ho enye no nkoa eya empatamu ho so no ade ankrofo etanso eyi enam efiri ensuo mu eno so wo ma ye baabi a wo mu koyi ba wo mo de baba begu kama enwuma ne do aso obobo so sei committed to making a positive impact in the communities where we operate, such as the Banda district. Through unwavering dedication and collaborative efforts, we have achieved remarkable milestones in communities within the district. The establishment of the Banda Health Directorate marked a significant milestone for the district. The primary responsibility of the Directorate was to ensure the effective application of Ghana Health Service policies at the district level. Prior to the construction of the Banda Health Directorate office block, Directorate faced challenges as they operated from the corridors of the Banda Community Clinic or even from their own homes. Recognizing the need for a dedicated office space, officials of the Directorate, in collaboration of the District Assembly, reached out to Green Power Authority in 2020 to seek support for the construction of an office. Under my leadership, the project received approval in 2021 with construction work swiftly commenced in 2022. The office block is designed to accommodate offices, including those for the Health Director, Human Resource and Administrative Officers, Principal Nursing Officer, Accountants, and other essential personnel. In addition, the office block features a cold room and a conference hall, further enhancing its functionality. Today, we gather to celebrate the completion of the Banda Health Directorate office block, a project that we believe will have a profound and lasting impact on the health administration of the community. Our team has worked tirelessly
leaving no stone unturned to ensure that this completed to the highest of standards. Ora Samuel Kofi Ahiave Sompa FM MCU Edema Buipa Authority. Free Cynthia the enemy Jack Chain. Na yemra akyerɛkyerɛfo nso ɛhɔ wɔne from National Teaching Council. Na free Cynthia dem aba akyerɛkyerɛfo dem na aba beto da kyerɛm sɛ akyerɛkyerɛfo ɔdodo bɛyɛ sɛ empim sia ɛkɔkan yɛ ɔmunuanom ho. Anom yɛ bɛyɛ sɛ empim so ɛne ahanso ne aduonu ɛwɔtwe 7,728. Mutimi kwakɔtwerɛ ɛyɛ ensɔhwɛ. Na ɛno ana ne pani baako a enka no emra hyebadwane de ma wɔ na ɔtachima north. No no kran so yɛ so afa ba de akyerɛ de ma wɔ na ɔhwɛ de so nsɛm so ɔman Ghana mu ndc amanyoko na breso. Na ɔpani de nsɛm atodwa kyerɛm sɛ saa ɛyɛ lansɛhya ɛyɛ exams no nyamea no nukure ni. Aban ne bɔ no homɔden na ɔfa kwan bia so sɛ ɔbɛgye ɛyɛ sika ɛde afra kyerɛkyerɛfo na so ɔpɛkwan bi so agye sika. Esan sɛ wohwɛ kwan a ɔfa so a ɔfeli ɛyɛ akyerɛkyerɛfo ne bia nyamea no nukure ni. Entwa yɛ kra. Ebeto dwa kyerɛm sɛ ɛyɛ National Teaching ɛyɛ Council. Wɔn nso yɛ wɔn de ba bɛto dwa kyɛ sɛ ɛyɛ Ghana Teachers ɛyɛ Lancashire exams no. Wɔn a wɔn dodoɔ no bɛyɛ sɛ empim so ne ahanso ne aduonu ɛwɔtwe no. Emu ɛyɛ mpim sia ɛyɛ 9 ne aduonu ɛwɔtwe 6,451 ɛna weyɛ. Emu apim baako ɛyɛ ahanu ɛne aduosonson ɔmo no ɛde betuma kasa nkom ho so ɔmo atwere ɛde nkunim ɛno na owura ne nne Sompa FM bra na Kwame Nkwantabisa twetwe nkomo na ɔde to dwatɛ sɛ aden mampani na nadoda nkwakufa do saa de na naban no ɔmo ɛyɛ no entwa ye kra esense aban no abɔmɔden asɛm ɔbɛdɛdɛ Ghana fo ɔmo ya kyerɛkyerɛfo sɛ bɔ matwere wi a ɛwɔ so mutum nya adwuma ya na posto mu na nka ɔmo kɔkyerɛ de no munya bibi kakra de hwɛ abusua no aban no so fa kwan bia so sika kakra ɔmo nya gu ɔmboto mu no ɔbɛsan so agye ɛde afiri wɔm hɔ na ɔne na Kwame Nkwantabisa twetwe nkomo no wɔkyerɛ mu sei. College of Education, after moving in almost less to more than 4 months. Because we will be a school, almost yes, to come to the moment, and allowance from the almost more. And so, next year, computer, can open us to car, clearly on the coast. Ya can't buy so over the cup of more money. And she said, I found it, university, now on lectures, not so clear. You dear don't know saying, I could not go to obey them as Yadu school. Now, dear, what are the story of Ukra? Only a war at Yamuno, obey them was my that is the problem. And see, NCC or Moyan Sorgan, and no much to my new British education, I had to get it up for Memcahu, Namcahu. It is a road and grandpa, and what our program, no. And kind of so they answer her to you pay more than 1,500 Ghana, 1,500 Ghana. Unfair. This is rather unfair. And Adea, if you don't get paid, income is the kake. Normally to Akye of the fair idea. And here cost you the woman farm man yourself and talk education. Young farmer yourself and Tunche, Ayera, Nidin, and Kanube Pemo and this Amanyo Konuma. Ayera Alex Treme. Oh no yamra shebedwane de ma ono tachuma no fno no kran so deputy education minister. Ewo man Ghana mo na de sansemu yi atudwa. Yan konsam fufuro mu ahafo mantam twetwerefo de ma NPP amanyokoriye nana entwi Eric. Wode atudwa se ewom Ghana ban omampani His Excellency Nana Adudi ani akọ IMF akọpem FM. Na so no nkyere se o man na dane abutun. Wasi mpuntuo pa bunkam faso wo mai mu. Na okasa sei. Oman yo no bebre o ha ye tu manamo yo akwan o ha ye yo bridges o ye yo school down you be yesi yo wa hihye bebre akatwere tia e wakaska enyina news say sa 600 million aba no eno nko a entimi nye sa eno mo nyina esa ntihye bia reforms bia e di ba ye guso e di aba obi ani ma ye no ebinim wo ha ikura ni ya ho kyerɛ kakra ai be sa refina na bo qualify ye ma ye certificate IMF
sikaya yashasi ya didi juma no nti yemma amanfo yesa amanfo timi de say IMF skana bedu honko ade reforms bia yashasi ya sa reforms nyina eboaye krama e qualify sa reforms nyina eboaye sabre the resource papa e dia ba no sabi e ka wona sabi wo ska e poma kra no a tensu kra to a etogu pum bi ti ye ka no say IMF ska no ba all right dwumadie bia se didie e ma ye ho he ha yen dwumadie bia se timi didie e ma no ma ye de saka se timi wie e ma Ghana for he a omu bia no se aban no the finance ministry ne be ye se ya beboa ama contractors ye di omuka betimi aboa ama school fees se timi tua Etriska, a moment bomodi as a umbetimi and what you and my encra, etimidi, policies will be a buy a yeno. So the bay as our policies wing and get me in Yantuo. We met Matua soon, at the essay to Pijam Cacatuano. And what she and openini chese, utumi bisa NDC amanyokuo se, efi bra motina adwaso papa Rollins abra so besi se omanpanida da mahama mamu kwa wiye no. Monka di amaye subi mada ogana maimu ana won wutiti wom tiri ho wo se NDC fo ni hwe magana fo ye wo memwa NDC abe yo my so sometime na MPP so yaba omo free ho between 2009 and 2016 for about 8 years. The GDA say they challenge NDC for on several occasions. Say per se you policy back one NDC for Adiaba. Say be quite different here. Ye for kra apart from say ye kwan ye go see school dying ye go see health institution ye try adwuma foka. There hasn't been any new policy NDC for Adiaba. Ghana for between the say to say way any idea NDC for Adiaba. And it's so quite different. Say ye fanyina so ne fanto abama NDC for be moving forward. Even now to see a cry say omako yom panifo nyina wi yi fagbara wi they challenge omo say die na ye so sonkwa omo de eba se bi system na o se sia no epini ho a omo nche omo one single policy a omo so omo sa ba eba mu biom omo de eba na kana fo hwe so ne mfa nyina so ye nto aba mo 2024 nua ebini ho Ora Erikantri eye twetwe for the ma NPP amanyokuo wo ahafo mantam Kasebono ekọ ne nkokrabom na yenkwai said the dibroda ne da ewo eye sompa adwade so ewo ukwada bia no ane ekọ na nabusumadwam na enuoma bo se na na sitie ne nne pa ni koyo na nabusumadwam ho ye aso ato aburagu o ne nkokọ mpa aburo na di no mo hwete no we da ha we dina ha love your ma meje so achiameni mo apombo ko de nyame adom na nso yo na nabusumadwam Saying and na ho city and your bought to saying adwadefo no so na ho nso te saying ne de niema no ya tutum pa said the na etie last 2 weeks no and ne de ahwi koso bebrebe bi wo so a ejina de ejina na bi wo so a eso ate bet NTPs hanso yan hwe niema no bo ne bidie apagya kosoro de apagya kosoro ne ye bayere last 2 weeks na de emu pagya kakra no miensa ye 50 cedis se akwa akodru 70 cedis ena de na eye nkuma kakra no so ye 40 cedis se akodru 60 cedis Sompa FM ena abro bottom na ye 7.5 ye se akwa akodru 8 million ena ambe share emo no so de eshemu 5 no ye 400 cedis se eso ate about 350 ena me share jeni so jeni bo ayedin de omo friend rubber kwaku dwemfo friend rubber kwaku no last 2 weeks na 70 cedis say 85 cedis ena banche no said ye no musi hye no ehwi baro ni mu no first na ye mapia 100 cedis be say enye makra e de dem finfin wo kakra eno so 100 cedis o months bancha ye koke eso ne bo ayedin pa na akufufu die so beti ena board ye no so eduro no de mu pagya kakra no first na ye 70 cedis say akodu 90 cedis ena de na eye nkuma kakra no so ye 60 say no so ne nam 80 cedis wow ena entos no rubber kwaku no eno so kanene no mo hye ne mapi 200 cedis say enyema 200 cedis nes o mate so o mayi so kakra eno mo de age 200 cedis to we ne de ne na nabosumadwam ne ma okoye no do ne krotua sekodi wadanse na hwa de pa na adwadifo no to ne kese de na mo to ye banche ne boardie no eno na mo to ne kese eno so ne ate so no banche ne de ne boye din kakra boardie ne so boye din so no mo to to boardie ne duro na esen kese pani 90 cedis 90 Ghana cedis and ye mu odu no boardie keka ko 100 Ghana cedis sanetie
ɛna nkuma no so ye 80 cedi one who planting for food and jobs ni bi ho mbacho de bi me hu bi wo hono nti na chese aduane bo no kosoro ye hye ne mana ya teso sa nyaado asoso bo aye din pa de na first omo hye no rubber kwaku ni mu no first na ye 70 say akodu 100 cedis nti omo so omu nyi 5 cedis kra sa omu yi free 37 eko me na wasene mfansi na nasambia na na wachese ne mokwa mo nhwe ye ntade hyem de keke ka ho boxers ne underwear no ne pieto no no yo na mo de abre ye na ye nuaba eye ama ajewa fiajewa ho ama ajewa ye na no ase se okọ na ode na ne krotwa wese na de ekoso wo na nabosumadwam wode ho bo de abre nyako ofufudie so ate mo for be na ka a friend of our guest was say debo na hiniga oh yeah yo Ready. Me makacha doctors nam no say wo mo hwe no mangazi ye tua fufuo yemfa kase bono ensi kase bodemfo nyina na tim so asene boaye emede nomiensa kase boy edebro Mary sanso na Lovia yenua be ma na Kwame Nkwantabisa sanso ebe boaye ne samufo pani eye yera Dennis Pepra wono so de call eye Abia Fontentan so DJ Kazopi sanso ana ayamia minua kuma Peter Kofi Brown one eye yenua be ma ba ko no Bright ana so ono so the simple ba ye nche Prince on yo me ma din bia no agene sa na no nyina ya brofudin ye ne atra se de bra ye me o kira me kwasi ni mo me ne Akye nyako abro no ma ye sori na ye wuraboaje bodi yawo e de Sompa drive atwasom Amanfwe jackpot mu hini nabo betwe atina kese jackpot ni